Obika moya. Enti man nananom bumfu. Enyina so because no more be edi. Pacho. Na mmom no se obodi. Se Manhyia. Nana ane himfo dada atwam. Ane himfo dada atwam. That's right. Anyone that is what dia. E dey repair wo mo dia. Ene na yekasetia. Sir. Odi for sane wo chirem sesi asa na waka. Sanete. Me pacho. Yekasetia. Ebusua munua bemali mo elikem kwame amega ena anope me de assembly na yeden enam ai assembly nenam munimu se ye papa Odike insensem a okofa otum okokamfa otumfo ma onya ensem ema yese yasama ne busuafo ama ne busuafo akọ ahemfie ewo Asantehene mu oyepa kra ama oyepa FM yetuma ma ya closing it down endra nyame abewo yipuma kwam ema ehono mpo ye ma ye ka so munko na munko ye adwuma se ne mudi enidie ma de enidie ese no nanso ensem obae ase nipa bi mu atwe won ho enipa bi ayo wadwen so aso mo mpem mo nsem enipa mpem ho asem because aita koyo tumfo ne Asante Odike ne pen ho asem akoka na asem te enye obia ne pese ode ne yeden ehyem ebi mu se o se ne odipo kan no wakasa yie nanso edu bebi wankasa yie ene ye papa nation prophet nation one prophet wakasa na nde di wakasa ensem o kan ni na ne se ai Odike enipa se obi ti na mamuomu na obu ni man na odi ne compare the other previous ones otina so de ase we twampoa kakra na ase wasa bu ne nimutia enti okasa bebre ahwefo mepese ye kohwe video ne yeden epra na ye ba ye besa yeden Pacho say ensem bi asi wo Asantehene ya. Mr. Akomia, Mr. Mponsa, everybody Shram Stronko, no man Shranyamodia, young Comina, we are police inspectors, everybody Shram, Boshadia, we are chief inspector, also for young Pacho presidential candidate. Yeah. Bako can my friend Mr. Odike. Odike. Yeah. Ghana will be enemy. And okay. And I'm so standing for president in Inti. Yeah. Now, what can Simbiama Odi for a put young penny for no more? I am fear any asem for Twapra. Now, Panic said. And I see a man for saying news for a man for saying, you run no man, and anonymous so any movie. Almost I nobody share MP for MP for ne about penny for. But almost sooner a tons are sending the many part into the scientists for money out or by yet demonstration against one. I'm a prophet, I'm a for following so. Some way, and no way, the minister, some nine mujras. Some way, no, or become way. Enti man nananom bumfu enyina so because no more be edi Pacho na mmom no se obodi se Manhyia nana ane himfo dada atwam ane himfo dada atwam that's right anyone that is what dia e dey repair wo mo dia ene na yekasetia sir odi for sane wo chirem sesi asa na waka sanete me pacho e yekasetia o kan sene o kan first ni akasem ye no na we ni de ayekasetia obodi prophet obodi e bo nananum bi asebi omawudi yes sir eno ye dimbo enimpo atwa asante kasa me sanete that's right ye dimbo se obi ti asidi hini ni bi na obi awuo na odi de awuo no etwa na mamuo anana hini etwa de wote somfo anampo eno no kai unya se ye nyina ye kasa me mfomso oba obi betima so source on social media obi betima so source for baby ya but penny de odi penny yen se ba be penny for emni bi e ba enti kasa de mfomso wo enti ya kasa ne ya fomo a o se ya pacha na asumbi etimi ba ye gina ya kasa ya kan enim se ya correct no obi trans bo mos aha Opambour chawa aye chawa ni atretre ho it is sanity ti mesra uye we Odike se ho kakra no omra fom that's right omra fom ni emfa buoma ye nananom that's right eye danara omo ye hemfo so what you say prophet oditum sahiniye wo omo ye hemfo se no mutie bia no ye emfa ni die ni buoma wo that's right na entimesre so onya bibia manenka na fe no nananom nya imfa nche na afe no won so mfa buo ni die ma nananom so de buo ni die ma nananom a
ɛwɔ ne kasa ne bibia mu mɛsrɛ nananom mpanimfoɔ nso de ato akwan so ɔmatwa ɔni ahwɛ yɛn awurade nhyira wɔ mu wɔ yesu die mu ɛne yɛhwehwɛ onyame te ase ɔsɔfo ɔsunsun fam amammerɛ ɛne ade no menim bebree ɛno ana mekyerɛ baba wode me bi wɔ ha ɛno nnwummerɛ no na mekyerɛ baba wode me bi wɔ ha mahu sɛ baba ɛwoso ne ti saa na ɔwoso ne ti saa ne teɛ ɛsɛm bi wɔyɛ ntimi ka na fidie so yɛbɛtumi aka no kokɔm de akyerɛ nnipa sɛ wɔisɛ ne wɔsɛn kɛkɔ wɔisɛ ne wɔsɛ nti ɛbɛserɛ nnipa biara ɛserɛ obiara ɛkasa a wobɛtumi aka mo kasa a ba sɛ wobɔ din ɛno yɛ din bɔ mu kasa mu mpo atwa ɛyɛ mfonsoɔ kɛseɛ ɛwɔ nananom anim nti mɛserɛ yɛmfa obi a wawuo ntwa de wɔte aseɛ the same akonnwa so mpoa saa ne teɛ ɛsɛ obiara ne ne din ɛsɛ obiara na braba ɔbɔ no wiase nti saa ne teɛ nti mɛserɛ yɛwura Odike ɛsra no menkasa ntia no ɔyɛ me nua prɛko pɛ menkasa ntia mɛserɛ ɔmmra fam na ɔmpa nananom kyɛw yɛn mpanimfoɔ no wɔ mo sɛne yɛtie biara yɛnyame nipa o yɛdeɛ bɛ nipa o yɛnyame nipa kɔ sorosoroso yɛsa aba fam ɛbɛto yɛ nananom asase so nti bɔnnidie kwan so no ɔno nso mfa bɔnnidie ɛmeyɛma nanam na asomdue ɛntimi mmra Asantehene na ɔno nso nya asomdue ɔda na ɔda yɛserɛ yɛn mpanimfoɔ nso sɛ yɛserɛ ɔmo anya biribiara ma ne nka nananom atwa dwan odifo mpacha atwa nyina ba mu anya asɛm kotoa edwan twa ba mu mepacha asata ɔmo twa edwan no na ɔmo twa ne sɛn twa odifo ɔmo twa dwan sɛ ɔmo to ɔmo nsa frɛ no pacha waama okay amamrɛ kwan so no okay yɛmfansia asɛm kakra wɔ hɔ ba menka no a yɛmfa ne die ma nananom kwan bi aso na asomdue no ɛntimi mmra awurade hyira wo biara yɛto nsa frɛ ebusuafoɔ sɛ mo amahu yɛ papa nation prophet wakasa bebree utie nsɛm ni mu a ɔno so ayɛ den akyerɛ n'adwen ba akɔyɛ me sɛ asɛm ɛbaa yi Odike afom so wɔmmerɛ bi a ɔnkɔ patrol Odike so asɛm ɔka nyinaa sɛ ne amammerɛ bi a ɛkɔɔ so sɛne ɔmo twa adwan ɛde mogyahyeɛ ɔtwa adwan yɛ abanihye no ɛhu nyia sɛ ɔbɛkɔ yɛ abanihye no awie ɔkɔyɛ den wɔ sanka yɛ abanihye ne yɛkɔgyina ɔno yɛyi n'ano a anka fine because on previous videos a ya fra Odike ono so baby ogina na wɔyɛ den ogina na nso wo hwɛ mu a ayete sɛ Odike nsɛm ɔkan no yeyi ne nsɛm ni na esiche na baby a ɔkan sɛ ɔbɛto ntesu kokɔ no ɛhoa na yɛgyina ɛne yɛka sɛ Odike ɛne yɛ wafom enso ahyɛseɛ mu deɛ ɔka ne deɛ ɛwɔ nsɛm deɛ enipa bi a social media commenters ɛne comment sɛ waka asɛm ɛno kra nkɔfo sɛ nsuo go sɛ ɛsɛ Asantehene asase owum sɛ Asantehene wɔ development sɛm papa bɛyɛ na akɔ ayɛte mamu so mpanyinfoɔ yɛ ma mpanyinfoɔ ɛte hɔ ɛne yɛsɛ ɛnwoma yi na saa ahoɔde omu nya yɛ nyinaa enipa bi mu ka sɛ saa ahoɔde omu nya yɛ nyinaa tumi de sɛm on radio station ɛpɛ sɛ ɔmo sɛm Odike kasa no saa tumi omu nya ne mfo kasa nkyɛ yɛ ma mpanyinfoɔ no mo na ɔmo so ɔmo nya ɔmo tutu nyoma yie ne tutu nyoma ase a ɛnkɔ yie ɛwɔ Asantehene mu wada sɛ na so no kra nim Odike de oketwa ato na anya den anya yie ɛbɛyɛ a hwɛ yie ne mfa yie tutu yie me amede dwumadi ɛbrɛ ɔmede ne limo elikem kwame amega obetumi afrɛ me ɛfo kan da sende yɛbɛsɛhyia abusuafoɔ mo nua bɛma makra mo yɛbɛsɛhyia bye bye Oniadofo de ne wo haw de ne wo adwendwen de ne wo kodan na edan na wasie wie na wo penchensen papa de aboso anadan a wotimo na senso to a enwunu enunti ama wonna akwakoye bisi basa ene enne me de asempa enam natural things ebie wo mo ensem de amasan krofo ni nyina se tutumi kana bra wo mo akache na wo mo ememe so wo haw no ano emfa ema enunti fa wo mo number e wo screen no eso na ene wo mo endi eye kasubo nsa se wo madwuma so aninti no adansifo agye wo mo atum natural things ana wo mo adwuma edanso na wontu sika engu da biara eda